Nkoranzaman TV, your song was you have a extra mile. The reading of the Holy Gospel according to St. John, chapter 6, 37 through 40. When I got one ama, Minuna, the Banin chain, and the Banin chain, meant to know Pimita. If you say, Miss Annie, if you swim about, and yes, sir, the way you are a pet, number the Osmana appetie. Na ye, maybe Osmana appetie. Said the Amana, Mina Onubi and na Nana Eda, you actually know. Na ye, ne, Nagana appetie. So, yeah, Obuno Obama, na Ojino, Naba, na Mina Eda, Edi actually know. Adafana Ibadi Asenta Konkomi. Aye Yinkan, oh Christ. Ambrasi Mama Yetinasi. Yamadi share the Bialudi, your Sisi, your home, Etie, Yamami Nabakwasan. Biography. Ebushian Waha Brasimara. Nanani Madao ya Abekano. And if you are na Queen Mothers in Nkoranzaman traditional area, and so ACC Omomo had the Omodie Abreye Yadasi.
bishop ne n'asɔfoɔ nananom ne abusuafoɔ a wɔahyia mu hɔ nyinaa megyina abusuapanin nana ware ɛne gyaponu abusua nyinaa ɛka yɛ mama Nkoranzaman Hemaa a wɔafiri mu mama Dudaa Kani a wɔkɔfiri mu ne ho akakɔsɛ mu ɛkakra mama Adutwumwaa Dudaa Kani de hyɛ kronkron a na ɔwɔ Nkoranzaman fi mu ha wɔwɔ mfie apem ahonkron aduasa baako na ne papa ne ɔpani kɔfi ware a wɔfiri ɔkɔm ɛna ne maame nso no nana afi atapɔma a ɔno nso ɔbɛdi ɔhema biribi a atwa mu kɔ nana yɛ obi a ɔtɔ ne maame mma so nwɔtwe ɛwɔ abusua no mu ne maame wuru baako nana ano ɔtɔ so nwɔtwe nana tena kuro no hɔ a ne maame no mpotee no wɔ adehyebusua no ha wabra na ɔyɛ abɔfra na ɛberɛ a wɔduru sɛ ɔduru ne mpam fie so no ɛnam sɛ mama no ni mama mmerɛ nti mama sɛbe yɛduru no bra afei ɛduru sɛ ɔbɛwareɛ no ɔpani adɔfo a ɔfiri asua no wɔ Nkoranzaman no hɔ yɛ a bɛsrɛ na awadeɛ ɛfiri n'abusua mu na ɛberɛ a wɔyɛ amammerɛ nyinaa wieɛ no mama kɔware sɛ ɔyere ɛma ɔpani adɔfo wɔbɛtena yɛa kɔsi mfeɛ aduasa ɛwɔ ntampɔ na onyame nyam wɔ mma berɛ biara na mama ɛnam sɛ ɔfi adekyefie nti na ne nan yɛ tiatia awɔ adekyebusua no mu biribi a ɛbɛsi biara na nana na wɔ hɔ berɛ a nana ne maame mfiri mu no adekyebusua no nyinaa kwaade no nni sɛ mama fata na ɔsɛ sɛ ɛde ne si akonnwa so sɛ Nkoranzaman Hemaa ɛno nti ɔbaa ogyaa no nneɛma nyinaa hɔ wɔ ntampɔ abɛbɛtena Nkoranzaman ɛdi Nkoranzaman Hemaa mama berɛ a na ɔyɛ di ɔhemaa no mama no ɔdi gya ɔyɛ gyadini kɛseɛ na ɔdi gya wɔtotɔ bayerɛ ɔno ara nso bɛdi ɔtɔn adwene ɔtɔn ntoma dɔkita biara na mama ɛnkoto ne ti wɔ ho ɛfiri sɛ na mama bɔ ne ho mmɔden mama bɔ a yɛyɛ sɛ yɛtɔ pono east anaasɛ pono anafo kan no ɛde aba yɛ mpɔtɔ mu ha no mama bɔ ho mmɔden paa ɛtumi ho anaba nkɛse sika no asɛm ka no biribiara no mama bɔ ho mmɔden wɔyi yɛ ka akɔ ademan sɛ yɛmfa mpɛ saa pono east no mmra enti bra yɛkɔto aba no na yɛwia pɛ pono east no aba no mama hyɛ ne mafoɔ nyinaa sɛ obiara nkɔto yes ɛma pono east no sɛ yɛpɛ aban bisa sɛ yɛpɛ yɛto yes ɛnkyerɛ sɛ yɛpɛ ampa yɛde sie yɛwɔwɔ ɛnyinaa tumi kɔto yes ama ɛnɛ pono east no wɔ hɔ mama pɛ nipa yie ɔpɛ nkankɔ ɔpɛ nkɔmɔsua ɛmpo mama nkɔtena classroom sɛ ɔsua adeɛ nanso mama na ɔpɛ sɛ ne mma ne nanaanom ne nkwansafoɔ nyinaa nya abusua mu nkankɔ ɔyɛ obi a ɔbɛtumi ɛnkwa so yi
Nkwansa wama pepe yo nana no mo no be yi danse se na ma bo ma no ko enya agro adia wuki ni abarjaye ubana jawa ya mama mtiasi ma wuta obehwa so yesisi ama awabie no atini akoso mama jawo yapabie ifise abua ama Nkwansa penani mikaise meki yabi fara service for the fara tanda brawo dina ni yakati sese yego Blue East capital yego na mama mwawo hina ka ni de bese de yabran Nkwansa ko banka se yego police bonesi kitia ko di fara tanda no de bai we chese ni mamfo bi yano mama japadi no ya jaye pertai yo so de kana kana ya jaye papalo mama pedi pasel ya asensia yo katmasi ko ni mama kureni ko na asensia mama katmasi ni pose udi dia chiri na wakuna mawe abintile mama afilinga lima berkase lima manjile yo nane antarisia yo Abraham kudu yo lina yo nyasho abitina mle lina ngeji ya mali mama geli yo mama manjile ndani na asi tabasi nana fi bebi awedi ya betie nia Nkoranzaman traditional Nkoranzaman mothers queen mothers Nkoranzaman traditional area also etiti yadamasi Apostle for me balance and I'm not for me na ase me bacho me nana Adutwumwaa adanse kakra Nkoranzaman Mothers Association on the say you go to program na o mati kuobi amakuobi enti mena na wema because she was a mama let association let people know no one true and I was everyone kuona let be na mebu na me let you say we let me as na tibi na sata no olebe edukrofo okase edukrofo kuna na odo omate edukrofo ahemafo and me ka kire say mama say ya pase anima for to ashire we fie no ya ba kan edukrofo no na me dru it was everyone everyone mama everyone what you are ntiwa akọfa sika ahema ebe ne kame ho eti ya betena ase ne ne bibia ntiwa ọka ne se so what sika ahema be ka ho dia mon ya se ya kuo no ebe ti magina ene yesina na ye dase ampeli ampa ya to ya usafre anima fo adugofo anima fo ketua bibia wo se fie bia wo fie ketua no na bia na mama ya to ya usafre eti ye be hia ye omo be kasa kire wo se omo ni se kuo yo omo ti bi aye ndie eti we bia se ya na na wali na zia kan bia wo se kuo no o ti kai ye bia enti apani ampa ya de mmele bia pemu ye yi padre na santa na popia so ona padre animanima ona kempamba sai ho ona mama fechleria numa dalia numa ona so ona dalia sai nti yi ya mfa eti obi awo ba dalia
na the kaya ho na kuo ni ya kama na kuo the type o na le na so ti ya ni se o si o ni ya uncle eti o se ni mana no school watch na le na the people o ba de ndi eti ye dira so o ba de ya ni se o ba bia se ya wo ya ba na ablatia in fact from excellent show eti o ma le ko class o je le ye ko class ye ya ko ye ko school by school eti ya ko ka sa chira ko ya no ya ka sa chira o ni sa se kina bia wo o pla e ye to no so abradi ni pen tuwa na ba ta na chira na jana le fo na fa no fo no wo she na se e ya ba na ka so ya ba chegare e bu na ba chegare de ta kwa ka so eti eti ya ko ya ya ba ka pe na sa brasil na ya ba te ka pe na eti chile abia na sa ti na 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 pe do o ko ko shi ka sa o ko ko ni pe na shi na ko pra eti eti wo abutu sa chinchiri sa ba ba ni mo akere ba se that side ọba ọsẹ nkura ọmọ ìlú ẹsẹ ọba lè ká kyerẹ ọsẹ nana nana mi sẹ wọn fẹ adeɛ bi ọtí sẹ yi ebi mi pẹ sẹ mi pẹ bi na mi pẹ bi a yẹ wu kwan a yɛbɛ fa so a bẹẹ nana mi bẹ tua na hɔ ampa yɛ bẹ kura yɛ asi yina na yɛ so ka ho yɛ tua na ma ni saa yɛ yɛ ani sɛ kuro na abama ni bɛɛ sukuu bi bɛ akɔ ni bɛɛ sukuu na ehyɛ kura no a wɔsɛ bɛɛ ehyɛ kura no the boy na about now na wa ni ba ko e na ko school bi eti na na kasa chira wa no afa na che o wo kra na ko school e na che we bi shi na na da bi e be ya ma eti sa school no so o mo de to na na e bi ti wa bi da ko ni girls school se be ala ko yi mo ha eti na na ni mo de bi ya no pa wa fa ni ko ni ya gro o fa ni mo ko ni ya gro eti o ko se be ya abi o be ya ko ya ne go ya ba ko ya ne go e ni e bi o ni ya kan ti ase le o so na ni baba ya eti apa ni apa le bi ya ba no so na sa wi ya ne ma na wi ya ba ni a o be ti ya ni pa o be ka sa ya na le su o kan ko ti no function na no ba kan ti na ya bi ha ni be mo ya na le se na le wa ade sa wo ba ba eti ya ni bi su fa na ni Shamata na ma brand ye dia nituni nka e na na ma afo wa ko da dia le ti prayer se ya bra na na dia nka me dia na dia dia ko ndo mo ti ba ti na da ba be ni na ma afo ni be ti na dia ko ye se za ti le ti be ti le ko ti da sa ye Nkoranzaman Traditional Council, Moso Mowo Bibikan, Nkoranzaman Traditional Council, supporting Team Bibia, Omo Ebeka Afa. Okay. Afi, Yebetu Afa Maso, Hemaa, Hemaa Team Afa.
say. Bishop, si echem, onewa buafo, nsorima, nanano, Otumfuo Nkoranzaman yeshemu ha. Mijina mama ni mame, no wafanom. Pachede kan akenkan se bi wo Azaya woman no echudo no son nchichemu banko ani mienu ose otini yiwa na obiara info na komenu na ofa mmarima pakọ na obiara ntiasie seboni ededa no nenim na oyitine nu efirikro ọkọ asomtwe mu ọhanu won na yeso wọn na wanti won tie mu no ọman no bra boni yakoma emu ahyeyi yamma yakoma abotwo yewu every ọdọ ẹni adifẹfẹ ana yamane ẹyẹmọye ọsi nakoma pa efi asase so na yedie yedasukuru na eyiya eni toko wejewe na kumunu bibia ntumi ensi na ya mami a na mama ya mami a oya mami a ọhye ẹma ọwọ akọmapa ọwọ adọyẹ ọwọ bibiara disaba mfa mma n'enu ọmọ yi mu ọhye obiara yegyina ha yɛkasa nana yɛdawase na yɛyɛ mfi ɔdɔ ɛne fama a wɔde to hɔ maa yɛn woyɛ yɛ maame woyɛ yɛ papa woyɛ ne bibia nasi ha woyɛ maame nana yɛgyina ha na wasabye enyudo enyuma ochiye odo udurusu wasamane papa sewa bibiara na yimse uwoni afule mu amaye kai nana yodo na yimfi ta uwa wonku ewonisi yentsamatiti na so yedie yentsam entiti da yedafu ko mu Mama, ushema bofo, udobia, uwati mama obia. Na bibia ukache yese, mama yentiti mu, yendo obiara, yempasu jepani, utiti misro punso, utiti unchele yentiti mu, itisa hana nana, ubashe nina ukanye, yebebi so amau. Ampa, uwe napa, uwe bibia. Bibia ya mama no bia ntu asasi so ye ni chebu munira mama asu yambo o bia kuma o cheye na su ye bi na ko pone mama ye ni fi wuta se me ya kana no no ye mama o ye papa o ye bibia se na ba wo kan se o wo ema obia onina o ma obia onyecha o ma okunafo saha ema wo cheye no ye say o konkona no konkona obechichi ye nwe obesu ye mu abuna brinina na ye show ko say na o kan ni ye bi so na ye chi na so bi so faso si ye shi abi na obatampa na ti ye wasunchi mo yeda masi pacho mijna ebobi mama na nano Nana, you are cancer. You didn't know second Timothy. I told you, Chichemu nine, I told you, it's when my Chichemu saw Pussy watching. Or see, Okopano, what will we? And you come with you. GTM, what will the aka Honey, singing Adutwumwaa, Awurade Otumfuo no, Dibema, na Adama me, na enwome nku na mmo wana wabɔ na hunya nyina enso. Nana wawu die, na so wuta yiya bi ewa yakuma mu, ayewe frida.
mbona ye senya woni ya kasa senya wochiye senya wo ye na wotu ya fo na woche yenye awu pabane na wopasu twie no nana wotu awupe ye wo da de bia ya bekawo senya woni ya cheye ye timi njira na ya feel nana himi ye beka yes I say you don't what's say no any year I woman you bet this one you bet me pa you bet my papa I'm going to see Mama, what to support her? What yes, I'm so what church in the area? Mama, young that after I in community, now catch you, and then another chair, young chairs, Mama, what chair and the glory, what chair of done, what chair of the fiancé? You won't feel that, Mama. Wudo any idea mutatu won na ya krumu ya som ya bedi so ya da kudo na ya yin da ya ni ya tuye na ya ya so wa ya fara won so o ka chiye se bedi ni ya bedi na won so ya bedi na ya so na abon na ya wuda o se ya shetene ya pinti ya besibia esa ndu tieni bere ya mama au pinti na mani bere bonti wasi na ya tia ya tawo na ya wasi ni ni ya na mani ya munduda na ni an kawo ko na mani da ko ni ya mama ya cheche ni ya cheche ni ya bibi ya hawa na ni en fancy ya se dia o ko na ya bere ni se o da fa o ya ku mo Onakani damo fodie bienya mo na na nsiye e wa din fa nsiye amen Yabase afi wo church no Asafo Catholic Church of St. Barnabas in Kwanzaa. My Lord, Mamma, I saw now, Monsieur Henna, who were coming, Dudaa, Kani, was it. What Dudaa Kani? We need Victoria, right? And your man farmer, to be unfamiliar. Amen. Or some of the we are the bread. No fantastic, the Kentia. Mama, Dudaa Kani. Hemaa Nkoranzaman Mama Kani asori eda na koma so Mama ndonga kase oda Kani because all Kani Kani Edeba Nkoranzaman. Eti fi ekosu na plebe ya ya dade omabo nka Kani. Na sori atiti ha nkola pele ya na mweti ya kwa tibiti no. Obi ara na wakambe ya ope. Mama Dudaa the Kani. Papa. Mama wa someri ni mother abiyana na wati oba kopin se owo nre na bi na le se ande ka mo le wa visit ya ba na ho ni fiti na ya di mama ta ne ba ya de honta mama ta ne ba ya de mama ni ya de ni ya mo na bi ya sara no yo bi sa se Some of you are twa, you don't know twa again. But then there are no responsibility. Teacher, my mother, the say or heaven. And I
In fact, our boy, my uncle, a sorry ankasa. The last level, you are not because of the law, we are not there, or the two of you and not by. And that all night. But if you are a year, or that's a sorry for you. We are now a together Manaba. Whether you actually want to see set or not, or do that they are, when to make a beginning. I will be. No, about the number of the winners here at my head. Secretary, Mamma, officially, we will say the not to so as in a right anymore. Not to the governor as said, Mamma, Amen. I don't know much for but we are looking at the original answer that we're to Washington Modern 243 3157. Ancient and Modern 243 3157.
Amen. Amen. Fantini, I am the chino every one. Montimasi. I'm not going to eat no, I'm not Kamasana Mamma. Continue to the soil. Let me say that is a dear son maker. But God gave me certain topics. Therefore, when we know what you do, criminal therefore, what can papa, and the manuscript. And you swear, I tell you, no cranny, you're the kind of the money and cancer in jail. Messages during burial service is not, they are not for the dead. If we ain't just, they are somewhere by Miss Ayawubia. Madam Pacho, you suspend Kakrawa, we just. The other one is Adutwumwaa. The years to time, all the media so. On and so other catcher and say, it is finished. The other catcher and say, well, yeah. And you look at it there. Maybe ye. Nakai. Say, I swear, but yes, you are going on. About the friend Veronica. Or the tumor, or the toe. Every time you see so about they didn't feel free anymore. Ain't my use to catch them. Well, when Sumamio has soon money. They said, don't weep for me, weep for yourself and your children. But in a soon to make catch them, says, Sam and another to my catch them. When we are finished, 105, finished. God, but for us, I can't. Yes, and my own, Yamba, and Yassitron. The Bible was a man when you are feeling me. Now, baby, I'm a catching us on matter, and yet you got that shame, let me tell you, and me, I'm my two form, let me be share something. I was trained at Cape Coast University to be a teacher, Mapa. And to be told me what? And my suit here, we never send me, which in our house, and you from 2-3 days. Me who the OT. And it's so dear, the engine are super. And it's the legacy that the Queen is leaving us. And the continue of having Germany, no, I will give you what you get to see a catcher. The kind. Yenya Boniface. Nkoranzaman to be say Boniface soon. And I did see we need to pray for the spirit of forgiveness. To be a young Pia. And then do to my catcher. So call we no for Bonnie share. Monfa bɔne nkyekyɛ mo koko Bible no kan sɛ ɔte ase ɔyɛ obi a ɔpɛ ne pɛprɛ ɔyɛ obi a ɔpɛ obi asɛm na obi a ɔpɛ obi asɛm bia no ne kyɛ sɛ ɔwɔ ahobraseɛ bɔne fakyɛ na ɔde gyae
sɛ yɛka sɛ yɛdɔ nyame na yɛdɔ aduane mu a hwɛmano na meka kyerɛ wo wɔnka ne korɛ ɛnɛ yɛate mu a yɛgyina so yɛka wɔ asɔre mu ɛnɛ so ɛkɔsi pɛpɛɛpɛ sɛ ɛnɛ yɛdeɛ nkae soma ma nana yɛka yesu ba ɛkyɛ bi ɛyɛbi bɛyɛ ɔba bɛtena yɛ akoma mu na sɛ wonim bɔne fakyɛ sunsum mu wɔ akoma mu a forget it nyame ɛmbɛtena nkransaman mu sɛ yɛni sunsum mu bɔne a yɛde kyɛ a ɛmba so sɛ nana ɛne twuma kyerɛ sɛ yɛmfa bɔne nkyɛ yɛtɔ nkyɛ ka kyerɛ sɛ yɛmfa bɔne nkyɛ oh one two for the last time number 2 ɛnyɛ no meka yɛaka na yɛbɛti wɔbɛtika me mbɛka this woman because you're beautiful dress up ɔbɛda ne mpa so ɛsɛ de wada ɛsɛ wohwɛ n'anim dii bɔ mpae ma no ɛde kɔ adwendwe mu a deɛ ɔka kyerɛ ne sɛ adeɛ a ɔde gyan ɛyɛ asomdwe let us be at peace ɔtumi mu sɛ nkunyuma nketenkete ɛhae instruction ma nti aseɛ ni wɔ ɛsɛ yesu yɛ kum no ne suafo no efi na wɔn wi a ɛkyɛ sɛ ɔmbɛyɛ nti wɔn kɔhyɛ dɛm kɔ alɔko wɔn ɛto wɔn tum yesu kyerɛsɛ no kɛkyɛ sɛ osane wɔn fifi na ɔkɛkyɛ sɛ asomdwe yɛ dɛ ɛnka owó ekyi megyina yesu diri mu ɛbi kutekye ɛna nkransaman sɛ wɔn asomdwe ntra. Let peace remain. Let tranquility remain. Asomdwe ɛna anadi gyae yɛtɔ so mmiɛnsa America wo tie timide wɛpɛntwerɛ ɔpɛnkabo sɔmpɛnkabo mu a nka Queen Modest Association a wɔkɔka kyerɛ no a ɔde n'adwene baeɛ na ɔmoyɛɛ no nka ɔnyɛ I sense the spirit of disunity nyame akɔ na asase mu gyina so bi yɛfa ntini a maba nkuransɛm no mesrɛ mu mebae sɛ meyɛ adwuma yɛbae sɛ yɛbɛka nyame asɛm aba sunsum bɛka kyerɛ ne yɛbɛka kyerɛ moma nkra mu mbrɛ nkuransɛm you need unity to move the town forward. Nkransa is a place that you can do more than metɔ bus bi a mede fi nkran bɛ asɔre ti ɛwɔ nkran mu sakomo no wɔ baabi sakomo no yɛ kubufu a ɛba eku petro na ka bi di akyi bibi na mi sɛ dɛm na adara bibi ase mi mu adekɔ na paapa no ɔbɛti nkyɛn mi kurom ni ne atwerɛ so thousands of nkransa ɔsɛ mi kurom ni kyerɛ sɛ yɛsoma no skul nkwala ɛɛkɔ skul wɔn sɛ we need to say the school ɛbas ɛnam nkran na wɔyɛ abɛnti ɔsɛ mi kurom ni people are proud of this town but because there is no unity if you can't come together as unity you will never see progress. Mr. The legacy that this woman Nini but my kind winsome. Not na papa says my kind. Mr. Open Cabo. But in Cabo Mudi Jam. The young folk be a queen. Oh God, Jesus. Your friend trust. Never Catanichi. Now you see who yes with him. The apostle be able to buy you.
nso kan open nukware nukware bi agaku na obi open nukware bi open Christ obi open nukware bi open Jesus yema nukware so ene entra yem enti di odi gyan sam eye won fache sunsu yentra sundwe mu yentra brakoye yenfa nukware di emfanye yeduma. And you always say, everyone God said, death is not the end. And you know, that is the Saya Nebe. The only piece of food you would just say, a way you really, you'll be called. The also picture if you new children say, one down or be a Christ, Jesus, John say, or say, Niti, I will be baby. And yes, I'm ready. Waka. And the Bible say, never be too more. The open was as you so. And ma and the name Ebusia, and so the dear by my demand, and the one says you, Mam Jaffa. Oh, Jaffa. Sahas no no, Nessa Yamitun Safrea, you will be dear. When Yamin Jimmy, when Yamin Fancy, no, the Padia will be telling. Yes, Subi, a young couple, a one fracture. Eye no kware enye no no ye chefa ene de nyina kasa amen. May say you my Lord. By Susan Bishop in the person of Right Reverend Dr. George Dosimano Yankopon Ishiro, first by Susan Bishop of Anglican Diocese of Nkoranzaman. Yet 12 million so appeal and Brasimawa, your Dr. Apostle Atunfuo Local Council of Churches now on Mabedi Nim Amaya Bompire. Mabedi Nim Amaya Bompire. Praise the Lord. Amen. Sure. And I did cause a bompire. Sir, we see tears and running bomb. The brain at Yati, a fire papa, and want some more kind. Young one buying Boyan, I am pie dada. And my men legacy, I would Genedino. I am pie Cassia. Yes, we see tears. In young coupon 2 wa tumi ene nomini na eshanwonsa ahode tumi ntini yehuni adawase se ebre ti sei ama ayope na abragba afra ene ni wunyame we hira no obebi di asasi so ebre ntu se afra ko ni nyemo. And then we are born by Jesus to say, we are not beyond the air was as he saw. Jesus, the question of once about the born by the Jesus to say, what did the tongue of Israel now didn't come over? That took a daughter, that took Jesus, was soon you can. That took a man, Basso, Nana, or Mahi, the tea assassin. Jesus, your balance, I will see in a lady, now at Kani at the sun. Simon, you know, better balance. And I'm so that you know, South Liberty, and you shall Jesus, Kosuma, Sa, or Billy, and Kosumas. Kosuma, Sa, Asumi, and Kosumas.
This legacy will not be in vain. I pray in the name of Jesus. So let me announce it. But I will be an issue. Susu biara ọba dọdọ ọba ọyọ ní ọmọ ahọ́n mu a yẹn ti yẹn wu ọmọ sẹ ọ̀dà ọmọ yẹn tó ase ẹlẹ́yìn náà ma ẹlẹ́ wọ́n ma wọ́n ṣubú kọfí náà kẹsì fìdílé náà wọ́n ṣubú ẹlẹ́pẹ́ kẹsì ọmọ ní wọ́n ṣubú ẹlẹ́pẹ́ náà kẹsì ẹsẹ̀rẹsẹ̀ èèwọ̀ sẹ yàtọ̀ yẹn dọ́kọ̀ yẹn nàná pẹ̀lú pẹ̀lú. Nansoso ɛyɛ abiyɛn sɛ ɔka yɛ wɔn ti ɔbɛkɔ so ɛkura busua na ɔbɛkɔ so anam saa pɛn so ɛmu mpɛnam ama busua no Jesus na ɔmmerɛ mu sa Jesus na ɔmmerɛ mu sa na yɛka sɛ ɛyɛ wabaawa yɛ nana na Yesu tuntun Jesus ɔma ɔtɔ soro hɔ ayɛ kɛsɛ wama nkɔm ama ɔman mu. Jesus sɛ ɛyɛ saa yɛbɔ mpae kasa akɔntu gya kurubie mu ahyehyɛ wo fa nyame wɔ nkɔnkɔn yɛ srɛ sɛ wɔba a wɔkere ma nkɔm yi a ɛde na kurubie nkere yɛ kɛse wa sɛ wɔba a wɔkere ma asomdwe yi a ɛde na asomdwe yɛ kɛse wɔ kurubie mu ɔmire mu abɛto yi ane abɛto akyi Nkoranzaman abɛkɛ so atena ase ɔman da abɛkɛ so atena ase yẹn ti o jẹ kẹsẹ yẹn ti ọmọ amániyẹ yẹn ti o sẹ na ọmọ kẹsẹ na wọn ti náà yẹ kẹsẹ ìwé yìí kẹsẹ wọn di àjẹsẹ nkọmi ba ama òbí ti ba Jesus yẹ bá wọn kẹn na ẹ̀yà kùmàkùn yẹ bọ́ sáà bá yìí ìwé abọ́tù yìí ma nkọmi bá bá abọ́tù yìí ma sèǹdé bá abọ́tù yìí ma ọ̀dọ́ ọ̀nọ́dù. Yanti musunya sa ini wala batas ija abusua wajja ene ahemfo ene ahema alade wajja oti na sauce wansa de wabawa wansa de na mai ya celebrate se pakko ya celebrate se pakko na nano ya celebrate se pakko na busua ya celebrate se pakko na mai oya de Nkoranzaman ne bɛ subi a o bɛ kɛ waba o bɛ kɛ yɛrɛ kɛ na ma yi wa na bi tiri wa Nkoranza ɛ bɛ kɛ Nkoranza man kan na ka bɛ ɔmɛ yɛ tu tɔ santi bɛ subi ɛ yɛ kɛse wa ne ka bɛ dawasi santi ɛ ka bɛ ti fɔ yɛ si bɛ bɛ wɔ sɛbɛn ma mi yɛ ka mi yɛ ti mi kɔn bɔ o yɛ wa yɛ a bɛ bɛ sɔn ka o ti yɛ na yɛ sɔrɔ a bɛ bɛ yɛ sɔrɔ yɛ o ti amen. Papa alam Israel, look how comes in the churches, young people Israel. How does it now be a legit offering? I saw them in a war to walk to offering. Who will be now with the Abua young couple Nekuma? I would like to know Mama Yemi Muso Kakra, Nakwa for any bra offering. God bless you.
God bless you. Papa, where the cathedral part? No, we should say. Amen. I don't know why I seem to be courtesies and acknowledgement. As I said, Otumfuo, you be kind if you're by Sister Bishop. Or no more than there, I think I'm not some between Canada, you're also not only assuming any. Begin the Right Reverend Dr. George Dawson Amwa Baba Nkoranzaman Yamawa. Reverend Baba Nkoranzaman Baba Nkoranzaman Yamawa. Next on the list, Very Reverend Dr. Joe Edison, the Dean of the Cathedral, the first watchman of the Cathedral. Cathedral Bishop India, as of my watchman, until another first watchman. Also, the friend Reverend Father Bantesum, second watchman, the presenter of the Cathedral. I think you are Archdeacon, Honorable Dr. Mapet, both in Tapodia, and Kwanza not Archdeacon, and members of Upenia, and Kwanza not. Our so Venerable Edward Bafo Emeritus. You know, Emeritus are just no one with you, God bless you. You have a Reverend Father Gabriel, a free from Bishop's chaplain, also Mama, young boss man. A few Reverend AJ Bafo, and also Cathedral Hall now. A watchman, God bless you. Also, no, brother, Pastor Amponsa, Sarah, Lynn, Pastor Prince, or Hamayoman. When you enter Bishop inside, I don't know also, Pamayabama can't be said that. He said that I will really make a cashier, a nation cashier, at the cost of Cathedral. For whatever I am looking for, a fossil, a share, a muscle for. Amen. I feel like something before so I can and then more. If I got this now, we are all people's women. Mrs. Charity, Owusu, and also our priest wedding. God bless you. God bless you. I feel at the organ, Yanana, or no, and then Otis and Kunechi, Emiliana, or to you. For Yankupan Israel service, Yankupan Israel. I feel you look at council so on and they're fully represented. Apostle Dr. Alfred Jeffrey, local council of churches, vice chairman. Apostle Dance Norton Paul, organizer, local council of churches, and also Reverend Richard Yabua, vice secretary, and also Reverend Richard Owusu Trinity Foundation Church, and also Honora Obomai Empire, Pastor Prince upon Alive House Chapel, and also Reverend Paul Sandok, GPCC Chairman. God bless you. Also, young to know and God, you know, in the Fiaha. So, as soon as I make you power, I will not in the Fiaha, and in Peninsula, or Bishopina, your mouth will be there. After, sir, a Peninsula be a period in Tama, more percent special introduction be Bakodo Traditional Council. Peninsula or more, say you are much right. Bobo Madina, Etumia, Sasa, Bibia, Sweden was Aswa, now a fino, Yetumia, at us. Honorable Stella Amatin, Boma. And Honorable Harry Chairman Tenso Ofiaha. Obanwa, I for Yamama Kwaba Emra Santa Masu TV.
and ye wufu som ediama ye nana Adutwumwaa Dudaa Kani Nkoranzaman Hemaa Otumfuo te kokoso na yere prekope wada ne bonkum so eguso aye som semre wufu som yi aye yama nananom no na ne wu se nananom so ababa bedri hanom agia nkonwa asabi wode enade sabi wobi na kowie bi nyankopon ye de agitom se de ebeye bia no ekowie twedi ampon kwame no nanim prekope nti be koso aya sere bia wo hwe free asantema so tv de ehia free ho ne se obe subscribe channel no wa share jumadie no wo share jumadie no nso so afen nso so wa ma wunua nso so ehu bi na comment section wo no wo de wadwen kire de afa honom de amaye ye no yo na sala hele on so wa yo afisire peni so ye ntem ana yo ohene ba agei bafo anko be ahele ana ni ankata so mele nana abu ajari bafo jase o ma me o mo e dire na nse ayi jasu yede mwasi ahema o mo ba ye hina so ye gina asafo no anamu de akwa aba kase amamu hina ya mamu akwa aba yo yede mwasi aho brasi mara ya me adisi ye bepe ye mu bra ye gbogbo mpaya etwetwo kra ama ye mame absolution him 193 isn't a modern 193 P 124 124 First and the last verse. First and the last verse. for Yuguswa, Somo, Asantema, TV, Amania, ene amamre efie said ene ekoso Nkoranza emaimu yero na setuto na yere ene da form na yere da form so de said mo amonimo no ye ba ni aba behwehwe mu ni apa amane ni amamre wo mu ene ye ya wufosom amaye maame ye otie enche ye nim ne din ye nim ne debre afei ene ye bebo pin ye maame ne na twetwe nkomo ona ne ye nana Adutwumwaa Dudaa Kani Nkoranzaman ma oda for me ne yonko preko pa na ote asase so de ekopie mu asafo Anglican dia woni maame se be mframampo emfa wontam maame wadaro ma ye mo akwaba mra santeman so te be pa chowodin the friend Madam Dorothy Sakodie maame se Nkoranza wotena ha mfie sene se kura na wosi ho Nkoranza ahyase Nkoranza metena ha 71 years ni Nkoranza eye kura asomdwe ewo mu Nkoranza ye kura enkoso ewo mu
Nkoranza eji ahoho Nkoranza metu makao bia ni yekura yimu eye asomdwe kuro asomdwe na yepe ubetina kuro hana wakwan nyina ye totinya how bia ni wasitinem yebeju awa watu yebeju awa watu dia mama yenhwa de ye mama Adutwumwaa Dudaa Kani Nkoranzaman Hemaa odafo wona na wona ne wo asafo baakum wo soampo no ahwefo ye mama se ne soampo no mama sen na ye mama ye nana Hemaa Otumfuo ye ra odafo menei nana montuo sen nana esiti nana Hemaa ya Dudaa Kani in fact no ya abodaye ya kasa abadaye bia bia ni nche bia no jo awa tu nana papa nipa emfiri ne nchen nana wacheche nipa ne woso wo ya wakare ko chire apa no wafa popo no ni enchire nipa dani abro nyina no na nipa akọ ne nchen eji afiti ye metimi aka mama jade wo ye wo so yi de misusu se metimi bisa wasem ya mo se bisa wo Nkoranza she ye wa na se ono na asase ye ne de Otumfuo na asase ye die ni yene ena ye mama ya sa to fom sen na mo se fa no anom ya sisi a pani bi ani wo wo se ye wo de wo gina mama nana no mu nyina hwe akire de ama nanso moa munim moti moja ho na munim kwan eja ne fa so hyehye mo fa no sen na mo se hu no na wo do oja wo de asampa na adi shema no awie Nkoranza ye wo bi a wo hwe akire na wo hene ba ne wabufo a eba fonti akobi ahim Nkoranza akobi ahine ona ye ati o hwe akire sese na sede ahine etie no akonya tosa setie bia competition ebeba ti competition ba eho na ye popo mu oye dibi oyi nibi obunyina ye busua ba ko obunyina ye anuanom se oye dibi a we shi nibi elunti uye dishia dani abre nyina wo se uhwe wakwan yie ubu ho ene education kura kan ya hinu anko sugu a ene ye mposa hinu ti na ye pekrache ye de na di hine ye so fiti ya pe obia kwabinsani bia sabi biwas basa basa bia ene nti na ye competition no ti competitors no wo sefata ne ye di ma wa wo sefata ene de ma wo ma me yenhwe ya be ye wufu so mo ene eko ye ahwefo hwe pa ene dai ahwefo hwe pa ma hwefo ma me nso so che na adwen kakra opese wo hu se muguso a se bi mpredua mugina so a mo hwe no ma me ahwefo hwe pa omani beje se wo meten nsem dodo na afiri wo sanse wo na wo so aye dai eda fom wada roma enra ye be kom ye na nanom eba be kom ye be tu hire be ye amane ne amamere wo ye Kristo ni Anglican dehye a wo so a enso wa asafo yi mu Kristo som ene de no esi ene de ne ekoso yi ebrabo ben ne wo sa ne ma wi sade emetimi aka no Kristo som eye wadwene ene wakoma na obedo yonko se wo akonfo be komo eye amamere abushia bi wo ho a wo mo ye akonfo asefo ye bosum dan ye esi a kire ha ya idi machi ha ya yi ye frene dam tama me papa no nana no free amakomo ba no bosum a na odi wo machi ene dam ni na de wo mo e ba Nkoranza ha tu hwe a se na ohene tira mu a nka ba bia e ho ya penti no white no wo se bosum no esi na chi ya bibi mamu ha ya je abosum ni di kopim se abrofo ni fira brochire ba ya omodi som foforo eye nyamesom edi bre eno ntino yantu wo mo ntwene ebinmu wo abusuan mu ase wo manage mo so mbeye akomfo
ɛne ɛyɛ kan Nkoranza akonya atoto yi kura no nyɛ nipa nyinaa na ɛbɛwura mu sɛ ɔbɛcompete bi wo a wopɛ w'ani gye ho na wo compete saa na abosonsɛm no so wo a w'ani gye ho na wɔ ofie a nti wɔn mo ntontwene still wɔn mo da so yɛ wɔn adwuma nyame soso sɛnea yɛ nnwom bi te ɔ se wɔ na wɔ nim yɛ nyame no sɛ wanso no a ɛnyɛ hwee yɛnim yɛ nyame no yɛbɛsom no dada obiara wɔ no kwan a ɔpɛ sɛ wɔfa obi bɛfa red obi fiti apa akonnwa yi ɔbɛtena red yi so obi so bɛtena black yi so as best to you nti abusua no yɛwɔ abusua akɔmfoɔ wɔ mu ɛna ɛwɔ abusua a ɔmo yɛ kristofoɔ mekasa no meka sɛ me papa pani baako na de Anglican asɔre ɛfiri Kumase baa ha ɔbɛyɛ wɔ hene nti ɔbaeɛ ɔbɛ Anglican som no ɔde baeɛ na ɔyɛ chorister ɔsɛnsi prince na ɔbɛdi hene nti ɔbaeɛ no wɔanya asom no anto hɔ na ɔto amu a over 100 years ago yɛda so yɛgu nti na meka sɛ mfi yɛgu ha nyinaa Anglicanfoɔ nko a nti Anglican yɛ som anaa nyame som no ɛyɛ wo pɛ traditional one no so ɛyɛ wo pɛ ɛto kura na wo mpa nkɔ ho Wadaroma wo kasa yɛ mu no wo sɛ ebinim pɛ sɛ wɔn som nyame ebinim nso pɛ sɛ wɔn kɔm mfie aduoson baako 71 years wadi na asase so yɛhwɛ yɛ na nanom ne no wɔn yɛ ansa na sɛ deɛ wo kasa yɛ mu ka sɛ akwasi kɔkɔɔ na sɛ bi ɔkɔtam ɛyɛ nyame som ana bible som so de brɛ no maame Wadaroma wani afi asɛm mɛsɛ bisa obiem Kristo som ɛne deɛ no ɛkɔɔ so wɔ ha yi ne nyinaa yɛ ana sɛ yɛnye ntum sɛ yɛ deɛ no deɛ ɛno ɛkɔɔ so wɔ ha na nanam bɛyɛ no ɛnyɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ na ɛyɛ na ebi mu nso so pɛ sɛ ɔmo nso som nyame na ɔmo som ana deɛ ɛbaa ha no catechism wɔsi yɛ hunu nso yɛ gidi ɛne Jesus Christ o megyina ha ma obi ehunu ne fili yɛno no kasa mfrɛ mom sɛ nyame no wo kasa ya bɛte wɔ gidie bi wɔ sɛ ne obɛka akyerɛ no ne obɛbisa no no ɔbɛyɛ ama wo likewise akɔmfo fetish for no so ne obɛkɔ no so wɔ gidie sɛ wɔkɔ a ne wɔ parɛ na ne wɔ party obɛhunu ti ɛyɛ individual differences tina meka so obi ba akonnwa tuntum ni obɛtena so bi super ready obɛtena ready so nti sɛ ne wo pɛ nti na meka sɛ nyamesom ɛwɔ ya dwunu yakoma most of the chiefs no so they are Christians obi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔhene paramount chief but yɛn ɔno ana so adeɛ mu gu nsa ɔwɔ ahenkwa bi a ogu nsa no ɛde ma no but still furthermore no only Jesus can say ma men so adwenkyerɛ a wɔde amaye no ma me yɛbɛda wase ɛne wada agye awgye all right madam sumase ahefo ha ya Santama so TV amane ne amamre fie ye ma me so abɛkyerɛ na adwen ye ma me baako so ɛba na wɔno nso so sɛ bi waba ba kan de amane ne amamre a ɛne etwagu ewo eye sebi Nkoranzaman mu media maka cho se e fiti koti ani ho age afifi ma Santama so TV ye bawuram ni akofa amane ne amamre won Nkoranza enso e de abrɛw Santama so TV subscribe channel no wa hye dwumadie no afenso wi a comment section wode wadwenkyerɛ e de afa medi indi bedi akomigu so wa me somo wa Santama so TV ma me Wadaroma ye mo akwabra Santama so TV pa cho wodi pa cho me ba medi di nana kokura nyaako Nkoranza Ibrahima Nana kokura nyaako Nkoranza Ibrahima ese me di kaka cho se ye nananom bu ha ni mo bedin Ibrahim Nkoranza Ibrahima ena nana uhu no nti wa wonim nana no ene wo hu na video so Wadaroma san na sebe mpredu asa me simfrɛ kwanya sɛ na wo sifrɛ ye maame a oda for me sɛ o maame prekopɛ san na wo sinim no
Yo, medase. Minimum pa me maame no no. Te se na wo kan no na mbedi akonwa no 26 years ni. Enti wode me mahu brase na me bibia enti wode me ye ba prekope. Ofre mawio anadwo wo se me ba. Enti wankwati me baabi ada. Ti na mede na ye maame aye bibia no. Mede na ye maame aye bibia enti na mede me hu se na wo sitie no na mede association no to na nim se omayente yanka hemafo nyina mom baako. Na yemfa mpia na yemfa mebo no so na wonye ne munye duru. Meke Mama se ne munye duru dia na se nkabom na nananom ahemafo mo hwehwe enye sa. Wada Roma na se mo hwehwe asomdwe dia yemisa. Nkranza sase ne mpatam abira na ne keka ho nyina no. Yegitum se yera na se tutu Otumfuo na ye ne dia. Na se maame ye wo so wote no wasum se obisi se be Nkranza eye ohene foforo be dia na nye Otumfuo dia. Wo wani afi wa be dia dia mfi atuo no ensian se na wo be apolisifoɔ atia ya nan so se pa cha se meti se obi ka se enye nana ose tutu nana sase no na Otumfuo na ne dia nipa kro na wonim abakosem Kuransa nipa egu enya ya asantefo me nana kokura yako ameka se me firi kumase ebra e na wo mode ye ba tete no e ba ware Nkoranza hene eti na ye ya beka ha ti ye se ya asantefo ti ye be no wono so ya twakwako na ba e ma asase no nyina na ha no nyina ye techiman e na ye nana ose tutuma ne ba beko a oji asase na wodi ama ne ba ne ne yire enti ye asantefo complete ye beka se na ose tutu enye asase no nyane dia no na woni mabakosem tina meka kire no mama es woni mabakosem dia ene sebi ye nananom ahema no bi sebi ne namframa mu membodi ye nanadoma ama ahema na se wababonten abeka se wo ma eye doma ahema afo te se sebi mama wo nse so ebi emfiri doma e ma medigwa e wo brekum na wo mma dwumadi de kura ti se de ehu ne na ekura bi wo brekum mosmoso mo penka bomu aso ye bono ne empatamu ye nyina ya giat misanse bono ne empatam se ne ncheche mo nyina aban na de aba Kani ne ye nyina ye bomba akọ sa ma memeda wase na wotia akonya so na oyonko Hemaa sebi ka se wo ma nananom bi enko baabi no wodi ade ache wani afi ne kwan so ano enya ne kwan no woni tumi sa wo kasa se woni tumi a obedi ne wodoma ho a oni ne wo sa brekum ho kwa wontumi nko di sa adwuma no o ka ebia na o kan na no kwa enti bi nya adwuma efri se ahemafo de ye pekuru ye ne wodo enti se wono tena ne krom doma ho na o ka se o ma ahemafo emma brekum medidwa na entiase bia anim na entiase anim dia ma me ye hwa de abre bia no ya na ye nananom ahemfo no ye se mo mane wo mo dia na wo ba ya de na sebi oba tanya sebi nka nipa dodo no monofo ano yenim se nka ma de mo kasa ya na mo kunu no mo ana mo manom atie mu na nka omajo na sebi oba ya de bi kasa tra ewura santehene eso na wototo ayampi abre ne abre nyina abre no na oba tanya sebi wona ade nyina efiri wo mu wontimi nton so no enwu enkofa nwura ma mehyem na wo ba ya ade na wo se wo de afutusem Brahman san na be kasa ma abodwetwele ye adwuma na wo be kasa asem we no ma me wote akonya so ye na doma ma Hemaa de wo ye no sen na wo se no ye wo ye no e na me kire medical ka kire wo se emfa kwan baabia enti wo se enti na ye ha no ye ti association no ye ha ye be kan dadadada ye be kɔ ho ye na ne be kasa se ne wo ye no ani mfa kwan enti first na ye wo bro ne ahafo na da se wo mcheye mu e na ya babron east wo hu enti se no ise bia ye ne amahim ne ahemafo na wo bro ne ahafo no wo se wo mpanyimfo ho president wo ho first de kra ne ye nyina ye president ye ba akopɛ e na se abase enti wo makichim enti ye wo se president fo no ehunu se wo pɛ se wo de ntokwa e ba man no mu na ba tan so de ye wo na wo dwodwo asema no wo nse yasem enti ye wo se president fo no to omonsa fra Hemafo no nyina ye tena se na omo ye meeting na omo toato agene se ne ya wokeka no onjai na emwa man no because wo pɛ se ɔsɛ man no
opese wo se wo man no ye maame nso so adwenkyere a wo no sanse batan de enka wo kasa ma se bi abodwokyele ene akoma ba fom na se wo be kasa de ye maame se bi wo sanana mo mo ka bi ewo mu no efre ye maame na o mo de se bi mpreduasa kasa kyere no na wono so ehu se wono ene betumi akasa ma nanano mo aka nyina no akoma ba fom na oba be ka we di na se nye ne kwan no so ohuru akoma no ma me wadaro ma me jawa mo akosan se mehu se krata akura ujuma bebre su na ne mehu se no nyina wotwa mo saa ma se be se twa to ye na nada fom echina sante hene odi asasi ye ne dia ba be piem wa hanom nanano mo ahemafo mahoboa etesen yo me da wase me ba ekeka ye ho pa na de adago opem so oba de adaje ni ha ahemafo ochina obehu ye behunu ye papa say ye na na eba de ye toto ye ho asekura ebi say wonu nti na ye te ha opem so nti na ye wo ha eti ochina ye be kire bibi pa nya asem keto akura ochina ahemafo de be ba chense ai be ba chense opem so oba de adaje ni ha ye fa ni agoro kura so oni kure nyina ne dia kura say ne dia prekope enye obi adia apart from so obi enu kuro no ye ne dia nti man Hemaa no ni kuru prekope ne wapem so woni ne ho agorokora woni ne ho agoro me de mensia ho no ma ba me na wosoma me ameba bibie enu aye mabi o ma yehunu say wapem so wotumi won Nkoranza ha o Hemaa no ma yehunu say wapem so wotumi wa ha eti tina wo ba de ahemafo ye ni adaje ye ma me de to ya gwinim se ni kuru prekope no no eti ya to ye ni adaje se ye ba to ye ho ase se ye ne ya openso so ba na ni begi se wa beduru ni kura behunu ne ma ne nananom e wo Nkoranza ye ma me ye nana Abrahama ene ye ne twetwe nkomo nana wada ma bodi ni biem ne ma hwefo nsan to nana kokura nya Nkoranza Abrahama nana kokura nya Nkoranza Abrahama nana wada ma beda wase pa cho me so me da wase pa Nkoranza Abrahama ena ye kote ne nka no hwefo ye nana ewufo so no ya ye awie die di akire die mo so so ye 7 preduasa nana mo ba betena se na o ma ye eye die taso na wo kina ya hoboa de atwen yewura na se tutu kotoko hene de wo te krawe ne brawe nwoma so ne atwen so beba no abehwe ne yere eni achi ansa ene de no akwa ebra medi ede na de sie ebedi akon kan ye ho yegusu a yesomo asante manso